Yasini munya ma ekwa ebe. Yaki ya vun fini boni u. On say ya un free mo. E wuje ye un free mo. Sene be ya osra yi maino. Onya me dinya me bi yi ta Yesu e wudi nya me bi yi ta ye. Onya me dinya me bi yi ta Yesu e wudi nya me bi yi ta ye. Obi da u baba ka ye be bo bo ye ho. Obi da u baba ka ye be bo ye ho. So be ba no pa. Any more. Seria. And no say any more. E can brand and say e ya na joa. And any more. Onya me dinya me bi yi ta Yesu e wudi nya me bi yi ta ye. Onya me dinya me bi yi ta Yesu e wudi nya me bi yi ta ye. Obi da u baba ka ye be bo ye ho. Obi da u baba ka ye be bo ye ho. SOMPA we ye nyina ye tie SOMPA mpa Ghana beshimaima mema mu nyina chibiem me ne medom madwuma ye fo enne SOMPA tie fo ye damo ase kanahifo ye chiachia mofise nanu fiade beda ye ho adi kire mu no dodo no a taxi drivers trotro mo de mafidi ato ho eti kanashi lorry complex adwuma ye fo amu nyina ye chia mo kanash urban radio mo nso so ye chia mo ho enti e branso se ye de Ghana today ebremo Ghana today buta ne sensemo edi ehim edi adencheche ewo Ghana no ena ye ba bebo ho dawuro enti adwo asare atenase apam dada nso ho nansa na ye be chance ye no ma mintu fanso okore na minko medimafo herbal center Dr. Tamu Daso dog yede wase se uwo kumase agogo na wote se nkranfo osu se stroke edi wo munya wote se nkranfo esu se krankro yarie bi ebre wo mo ahoden ase na wote se nkranfo esu se awo ho akwatwe ama warefo aware egu na wote se hypertension edi nipanya na wodi ahomete ne ahopopo ne anigye etu fa na obebo won sisi wo poku ase maira na se medimafo herbal center na oban na wo si wodi ayeresa papa eba ampa wo be pie poku ase maira no Greater Accra edi ho adanse se yare ekofom ebise wo bie ni wo de yare beba medimafo herbal center Dr. Tamu Daso a obesa go the same as obi a wabanyankopon anim no obanyame anim you will never return the same way say wo medimafo herbal center you will never return the same yare na wo de koye no won sa amfa sa yare no nkofie wontimi nsa amfa stroke ni nkofie wontimi mfa sisi yare ni nsa nkofie wontimi nsa amfa ukotodwe no ye wo ya no nkofie wontimi mfa diabetes ni nkofie da ye de tamu mpo to so wontimi mfa prostate issues no enkofie wontimi mfa hypertension kidney failure no nkofie wontimi nkofie nkoka nkyere wukunu se wo period na asan abada bi obekasa apa ho efiri se yebema wu ye du betu nuo so ne aboa ho nso de ye wokɔ na opawo a wontua kapra na se dama wo wi a na afi waba beda doctor se Dr. Tamu Daso waba beda na se eti obi obekɔ bia wonsa nkofie the same eti udofo umame wo papa wo nua wo ba no oyere no ohye dem no a adane atete no
fa ne bra medimafo herbal center ne yenhwe ne ntem typhoid ne malaria ne yetu ne preko na ho atɔ eti Dr. Tamu Dasunie ayaresa papa nie Dr. Tamu Dasunie medimafo herbal center nie Dr. Tamu Dasunie yare bedwane medimafo herbal center pokuase maira uduru ho a taxi drivers ne trotro ne nyina na da wo mo ano pokuase maira medimafo herbal center ko hedan a yasie di ayaresa papa ebre wo Dr. Tamu Dasu se frɛ no 0244 774282 0244 774282 na 050072 7215 0500727215 Dr. Tamu Dasu onyankopon ne yaresafo nanso asase wo eso wo fa ayaresa so no de am obi na wo pe ayaresa bia eye medimafo herbal center Dr. Tamu Dasu eno de fa no so wo se ne mantampia mu ene ani ayaresa nanso ayaresa no wo de fa ne mantampia mu a esone e de fa medimafo herbal center Dr. Tamu Dasu ne efranisi ana omomo eye 0244774282 and 0500727215 ena anopai sa wo chichi osia chako no nyetete bidie no anybody tire na wodi kobomu no say the Pepsodent charcoal and a Pepsodent herbal toothpaste no eno an yedi djuma eti wedi anopa me chiachia Kaneshi market complex ne Kaneshi fo nyina o kankwe south fo nyina ablekuma central fo nyina ye chiachia mu nyina ni asa achia dome market dome kwabenya abato mpeso aso mu so ye chia mu nyina na ye chia mu no mibusa asa fe wo sama me he fe wo sen sere na me ye onse untimi nse wo ye aka wo de Pepsodent charcoal any Pepsodent herbal ni chuchu si anka every small matters enka besere wa kokodrom efi se we no fluoride na ewo mu no ne no nko ye de natural charcoal ne lemon ne mint ne zinc ne ye de awo no wo pesa wo sri bad ejeja ho te se AKOSUA go aboaje a ene e Pepsodent charcoal ne Pepsodent herbal toothpaste no na wo de achuchu si no motimi asiri yie enye nwa se Ghana Dental Association agye atomo Pepsodent every small matters eti wo customer care center no betimi afre to free 08002030 08002030 ena sa wobenum so akasa na tra me no awota abudun so esu a wonu ma no akoma to yem ye nipadua no more than 70% nsuo eti benum nsuo bi akeka no pe wo sori ye no wonu nsuo se wonya no nsuo dia me pa so no nsuo ate bobi gu buso na emma wo kidney ena wase ma wo liver ena wase wo ye obi a wo junso bi na wo junso na ye brown ni green na se wo kidney se wo ma me bread do Esa wo Johnson no eni no eye light yellow kakra so asa eti se nsuo eti no nsuo mo na abere nsuo a eye kasa natural mineral water nsuo no ena ohia Promasidol Yamvita eno ena no pay mi bisa wo ba no a wo ma ne nufusuo exclusive breastfeeding for 6 months no ebro so se wo ma na aduane di aduane bi efre ne Nutrovi e contains 16 essential vitamins and minerals zinc iron and calcium ewom na yefre ne Yamvita na flavors na yewo rice wheat and maize enti flavors na ye rice wheat ni maize ndi oba ne pen na wo de amano me ba no wo pe rice no wanya 7 years so se chinchi na obedi Yamvita eti Yamvita no e ma kwada no eye kama obotokom kama eti obi abeka san me ba no enufuso no onum wie ye me ma na aduane a woni nanum nsi aduane na wo de ma no wo mpe ma ne Yamvita na ma ne Yamvita rice wheat ni maize no a obo nsa nanum obo tokom obedi di do didi ye do obata bia ne ba ne di bia no kura wafon e say akura ne didi na ho towo enti Yamvita good nutrition for a strong start Yamvita eno ne ye kamfo de ma na nso obedi dia Hajia special local food na no ye kwa kana hihwe yi fufuo ni abankwan bi ode baaye waachi bi ode baaye jollof bi ode baaye ne banko ni tilapia bia ode baaye ye Hajia special local food aduane papa nie local ne continental dishes nie it is a wo pe banku ene tilapia okro soup ne toza afi ne waachi ne jollof wa fried rice ne konkontenia prepensa ye Hajia anopa ya wo betie Ghana today e was SOMPA 106.5 FM market you apano channel so say obema delivery Ghana aye busy 8 am pepepe no wabie TikTok ni Instagram nyina wo ho Hajia special local foods 024 6359921 024 6359921 059 479 7215 059 479 7215 Hajia special local foods no na me nkona me koma bedwafo akwa bana afa ya nya kwanya na yada
kaneshi fo nso ase abejafo memako abo mituntum broni wenye odo broni wenye tuntum broni ajo asare ena mituntum bema kaneshi gaga triple A man apam dada yes madam na mpacho bibia bokode efri fiada no a ye call kaneshi market no what me enough rest weekend no de oh yeah because when say ye call market na nya adwuma ketwa wote market mo anopa 5:30 ebesi enumre 7 enye easy enye obi na betimi ya sompa ne ye ne den ye ne yetimi page studio ne ye de akosi dwom the whole day na anu ye kosi God festival cold store wodome market ye mama bi tena so do say mo ye wedding wa ha na say mama sompa for be ware mo ye be ware mo ya ye bo ho ade we ye ordinance we ye one man one woman 81 station one market so at ye say one station one market eti your boss mo ye wenam say SOMPA 106.5 FM ka ye be ware mo eti ye ware so ye ware ya ye nyere aware basabasa ye ware yie eti na ye ba ye deko ye kasa ye kasa eti na ye mountain platform ne kama no eti ya ware domefo eti eye said ye we so ye ordinance enye customary marriage no we ware bia ka ho no eti domefo market ni hu kwa so betie station bia obi ani ho eye omo ne ye ne o ma ware ye o ma ware sompa Accra eno ano no eye ordinance one man one woman one market one station eno ano no eni akoka nesi wonderful eni asa akwa ware wo mo so saa eti deko no mu hu ye ne ye be ware wo e wo lorry station what taxi drivers tro ye be wa mo you say apamo kasa no mu twema no mo sere truck taxi for me say mo sere kwa Chima fidie no baby awuko bi amane na sompa ho station dada fo no yi wo mu bros koto mu to baby we ne foforo no apam mu no house apam dada we de nya me ba no de we apam mu no apam mu no house me say who the station we dada apam mu no dada apam mu no we dada apam mu no dada de so mani enti wo de bros koto mu to baby enti ye de kosi ejom ho ene ye pia station wuro omutirim ene di wura wo mu radio nim e dey say dey kaneshi ban radio ene ade wo ma giba bia ena lorry park also ya giba bia na adwasare ukọ ene hu kaneshi fo say omuni wudi ni ye de pa ade ba ko na e ma mani gi ho ne say ase omanko omote say ya ba no omo ba baby aye Jumedi no but na wa share na engagement no so no kama engagement ne dio ne mo de for God and country to dey so ya da ne toko for God and country there eno che say wo mo kasa bo ahye wo mo bo ache eti for God and country dey no slow me say some say Professor Kobla Bochi wo we na ntokwa nsi ha o NDC ni MPP for the day boss sa no gig komo wo chire say sompa fo na say omomo obia kwan ma ne chire na adwo obia won kokowura na no odi kan me say maame na te say was me na me say na die na ha wo kaneshi market ya ensuota na ye peche ye ntimi nija eti mun kan sempenifo empenifo nso ate na omunye ho yie mamo na say market na ye koni na nso ma omutimi kan omo problems mo say e ba domi market e omo prade na omo say efi domi de omo say efi na kaneshi kraso ye hu futuro ni bi yes makeups yes studio na ye di ko see jari finfin no futuro nso ye hu bi pa e fire so say ya green grass e wo ho ni nyina kura so ya green as so still you know ye lazy na set table so na na brown asem ketwa omo boy pa o phone no tu honi na futuro ni ade eti me gidi se kaneshi fo aka o masa o makasa empanifo ntie na wo menye o makoma so ade ma wo mo ye ba ye makwa ye ba nso na ye tie adwadifo no so problems o mo de wo market ho na ya sanso mo opportunity because obi wo ye adwuma radio no kra na wonya kwan ntie eti ye de besi wo sa na o tie yan obi ti say no mo ka news no o ntia akosia kwa boji ni apam dada ni adwo ni abaka ni we ni na aye fefef wo hini ni ohini yiri ni obrimpo ni oba pa ni and it was very interactive o mo kire o madwene kama o mo
ane choma jo mse mumra yes nipa omunya crank the time ni nyina ba ji age eti kantamanto fonso nya ready yaba kantamanto de wo so mo ton niema nipa gum omo so ye ni wo mo be di dwuma papa eti kantamanto for mo hwani mu na ye ba nso a ye de akyede nso na eba ye ne sponsors na eba eda no se dey si package ye niema na che na e fine pa bibia wo ma me no kra no ano wo ya ayesam no ana why no say person o yes sambalat eni to ba ya no no nom twisco no wie enti mo nche mi bi na me say ye oba ma demons afa mo ya adwuma bon sama fa mo ya adwuma wi asa ba be pa che de Oba apam dada yeda Kaneshi Market Complex yeda omu nyina se yeda Kanesh Urban Radio se yeda lorry station ho taxi drivers trotro for mo tie no hwe frequency no odi na fidi akwakoto yeda o mase ya announce ye ho e wo market bia ye wi be announce ye ho wo communities etu community na won ye beba ho ebedrum rebi kura nsoro kura mo hwe ni esi ho Sunday no mo ye service na nam radio no so ne ye radio no fa ho ba bia ye bewura enkran ya de tokro bia ni ho a won te so ebe wura baby akaso afo se yenye ne yebra nam se mo kwa wa kaso de eno ye ba ene aje na uyi kwa tenten traffic wo mu no but nipa gu ho kaso eti kaso afo se munya na mumro munya na agbabulo chifo so se yemra na no de Madina fo nam se Madina munya mutra beba La Paz nso ye beba ebi kura na Madina sign La Paz hu December bibia ye possible overtaking is allowed techima fo nso frɛ mu sɛ mo ko marketer techima market ne nkura sa market wo ho tumumra ene ayi techima ayi so pafo eti yena wo munyina ase yena ye sponsors asinity to 21st clinic enipa more than 173 and wo mu share wo mu that day e wo Kaneshi Lorry Complex free health screening ye free lab ema wo mo Dr. Sastos ne 21st clinic adwumayefo ye damose mo ya de papa mo partner with us and nkrofo so te wo mo kan say yes sciatica expert no so wo mu nie beverages for Promasidol ye da wo mo ase beverages for so wo mo na wo mo ebebo ye chidom na no achi no so Promasidol for so kan time herbal mixture time for wo mo buy Dr. Tafrija asadan kan wo small this year e man ba this year ba ono nso buy e mo ye bibia kama eti Leicester Ghana Limited omo di yas toothpaste and brush omo be che bia ma ebusu kra ma yes na di bi kra ba office ya cha yese mo mo yemfa bi nko kantamanto ani nko che bi eti the Leicester Ghana Limited omo di yas toothpaste and the brush abedwa so a omo ma yenya bie na ye de che ye ni aso ena ne titru mi ankasa me na so mpa adwuma yefo ase me bo me nsema me salute mo adwuma pafi se wo ye project bi se no adwuma yefo anta wachi a wonti me nyemo commitment mo dedication mo sacrifice if you say take it time and efforts and need mo ye intimate technicians for no crowd there omo de extra more than even the presenters because omo de omo da ho anadwo ye ni omo nyina and da ho ma de echi e de ade eti school fees ye da se Tony BITMISE me de Tony mo men come Tony no ma me tetre man ko fom me da mo say systematic me da mo say Augustine Safo Kantanka Bemma David Dollar man make sure say internet no bibia ekoso wano eti yeda wo mo ase wo mo hwe akire nyina nso yeda mo say technical people ni nyina yeda mo say presenters apam dada me da se adwo asare me da wase ohene yire abrewatia asedan kan sanso ena wo bapa yeda se opa wo brempon asedan kan din news editor ye beme na mesaboatin na wo twa ne ho ebra demons ni bowra maame no anu wo di tuma no koye maame ni show be yes o koye ni show o be se beme na otra eti yeda wo mo sikru ni nyina obia ye ne part eboa ma bibia akoso ye wa akode eboa ten babia obia ye chiawo na ono nso de ne mpaibo etachiri enti bibia ekoso nti yeda obia ase eti apam ye mo boso na ye mfa de obokrata no ene de aba no ye mo boso na boss 720 no nso pa wosema aduonu a na ye tiefo no nso abam na ye te kantamanto fo nso enka yenkwai okay ene anopei enkrata no egumani mu hana mamemfa the daily statement the bokrata sister bi ejina chire na wababa ne nsem sei
na anope se unya the daily statement na o kratafa to so mienu was say my husband is for job creation Mrs. Christiana Japan we will catch the NPP delegates no yewura kena kwampre kwa Japan ne do yire no won na e kasai anope daily statement atwa e de aba enwachi wasanso de Bishop Tekia boy wodne mfoni abeto akire no wo se wono mu a e hye nkoma de bia nkoma wo mbe shafa Ghana ho no eye de edi wo ye ne wo hawo wo taye ne amane beba no safo ne hweye no oman no emfa ho ne se apem toto ye benkum opidu toto ye nifa ye de ye niwa ne ye hwene santamu yi ene behwe abonefo akatua nyame behu ye mobo e kratafa to so miensa anopai e wo ha afe ukọ odane na afanso a MC ne MP wo muntamu nsam no kronti hina wo ho na sesei wo totototo nema sede be na asundwie ebetimi aye adwuma anopai krata na mfansie ya wotwa ede aba na APL wono ma ye sove bi no wo mde aba betudwe chese adaji Mahmoud Bebo ba omia se wo mde ne toto wono ma atwe wonti se wo begina ewo wosuna na mu apre franka atubire no woda wo munyina wate wo magu asafo ne ededa baya anopai eno nso ene da hai ya ye boso ede ama yetiefo a wono mutie wosompapa no wo ha ene nsia ekire ponum ene ne nkorabata hodo a aka na wei eye wowura yire Anita owusukufo wono na ukọ apoema ntemu a we manager order Food and Drug Authority ano FDA tete yedidi mua besine yebeka banku yeka betie mutuo ni nyina mua na yetayo no ye no nso kura na yede aye beverage a eno mu ne yeyo no that the same ena ma media betudwa se that the same wo ma ye hwehwemu ahunu se led bi wom ena ye etimi ma ne ye moton na wo mo wi anya size bia wo mo pe no eno nso eye wuduro eha nipa enti se nipa ekone mu a eha adwene that the same nso ne ye wie na ye tuntuma ne ye twi na ye hyam ne ye di ano ade foforo ene ye se tie bia ekoye mu wabo ye ho kokko ena eno nso anopai daily statement one fancy a watwa ede aba aposifo aso abamu ayi ne penchi sese we suspect bunu mantemu ena yekonya ano bunu no nso kura eko na pueye afam ho na nso na wunya nura pueye buoku ena wonomo che no ye benchira eno no wonomo hu se no wokuta akoro no de afi eniema bi mu nso a emra ma ho kwan wo mayimu a wo mu so se ye nubone enti meka sei krata na atwa ede ne mfoni aba betumu a abankaba egunensa eno nso eda ha ya yede to na koko ena pania woda kofa ano eye Cocoa Farmers Alliance Association of Africa comrade Adiola Adegoke wono na ekasai wose ye ka cocoa pa asemo a eye bibifo ye dia na nso se koba se okọ Europe amamu no wo mu di cocoa ho nkomo emfaso e wo so na e ho brabo a ya bibima ye ntie din wo ho ne sa ho nti abibrem Ghana Cote d'Ivoire ne ama ahodo edua cocoa yen kan ye tamama nkyira no pa na afi cocoa so mfaso no yenya ne ye ne nkoye se ye de na ba no nko na kwa amano ne koton na mo promasi dofo wono mo de bi ye Trisco energy food drink no ne ye sa dan nani atwum nsuo enya semina ne niema ahodo nyina afiri mu a wo mayin so ye benya so mfaso sense ebekwa kodi amano ne daily statement Yemfa the Ghanaian Times obokata no ento so na katafa to so miensa no de abase kane panyi kwankyerefo a na woda National Service Authority ano owura osei asibe yeka say sa 800 million Ghana cedis bill na ye de amano no wontimi meet bill conditions no enti woda so atwere bambofo akachenti efri enanu fiada bepem sabri wonyankofie eho asem e wa hanum sei arehosem esi ye e wo kwapon nursing and midwifery training college wo mo dormitories ahodo a ye bo mama ne e wo ye kase bomu oja ya eto hono ma enema ahodo dodo no a ehye na nhwehwemu a empenifo aye ene chese rooms ne baako first floor honom ena eja no ehase ene tretre ya de beba adan beye ensiamu sane besi ase enti wo hwemfonyi e da ha yi a
odumgye adwumakuo ne wɔn mpanimfoɔ ɛne wɔn da ha no mo hwɛ yɛ sɛ wɔn bɛtotototo nneɛma sɛ deɛ bɛyɛ a deɛ asɛe no deɛ asɛe na mmom no ne aka no nso wɔn bɛhwɛ no wɔn abɔ ho ban ho asɛm ɛwɔ hanom sei na ɛnyɛ hɔ nom nko ahu santase nso China Mall ɛwɔ hɔ nom egya tɔ hɔ ma nneɛma ɛwɔ hɔ deɛ o wɔn amfa pii koraa na ɛnya asɛm kumɔ yɛ sei na ɛdan a yɛsie a esi hɔ deɛ egya timi tomu ma ɛdan no hye koraa wonhunu pillar bi ana bibi ɛka foundation kitua bi na so na sɛ China for deɛ wɔn nneɛma a wɔn yɛ no bebree no ano combustibles no yɛ ana ɛdɔɔso rubber ne plastics no enti egya ne tomu a na kyɛ sɛ ɛno ane sɛ ɛɛkɔ ɛho asɛm nso ɛwɔ times mu na wokɔ kratafa ɛtɔ so nkron a adwumayɛfoɔ bi ana mmerɛ bi yɛtwa mu wɔn yɛ adwuma ɛwɔ Bogoso Prestia Mines ɛne wɔn de to asoyɛ hyɛnsase ɛne musa daworoma goldfields for wɔn nhwɛ na mpatasika ne nneɛma biara ɛsɛ sɛ wɔn dane ɛde ma adwumayɛfoɔ ano wɔn wɔ hɔ no wɔn mfa ma wɔn sanse free sɛ wɔn bɛ take over Blue Gold Bogoso Prestia Limited no asɛ mpatasika ɛsɛ sɛ ne yɛde ma wɔn no bɛpem ɛnɛ wɔn nsa ɛnkan yɛ nti wɔn afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu ɛde wɔn adesrɛdeɛ ato mpanyinfoɔ anim mmarahyɛbadwani a wɔgyina mu de ma ɔmanfoɔ a ɛwɔ Asante Achem South abato mpɛsoa so koku Asante Boaten ɛne wɔkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ no korɛ da so no akɔtena kasafidie so akeka nsɛm bi a egu Dr. Bahumia ehu fi ɛho asɛm times ɛde bi aba no pay na National Food Buffer Store Company for ɛne wɔn ɛsan ɛsrɛ sɛ saa 100 million no a cabinet fo ama wɔn approve sɛ wɔn fa nkɔtɔ akuafoɔ no nuane gari ɛne ɛmo ne ne ɛkeka nka ho no anka wɔn ma wɔn mu bi nka ho sɛ deɛ bɛyɛ akuafoɔ no nso wɔn nneɛma a wɔn ahodo no wɔ dan mu no wɔn betumi atɔ no manya sika ɛde abɔ wɔn ho bra anɔpɛ yi the Ghanaian Times the Democrat no ɛde bi aba ɛne Daily Democrat ne prempagefoɔ nso kasa sɛ saa misinformation bill no wɔn mo deɛ ebehia paa sɛ suspension bɛbɛ ma bantwe nsensen ma wɔ nsomu kura na kampɛsɛ wɔde ne nsa ahyase a asente anɔpɛ ɛda ha afi bonode hyɛ maame Cecilia Johnson adekyene bɔsome de ɛtɔ so dadu nenum memene da wɔn mo kata n'akyi ɛwɔ ayiyo mu ɛno nso ne mfoni ɛda ha Daily Democrat ɛbɔ so amanneɛ deɛ 2024 wonya national best cocoa farmer no wo makɔbɔ na baso pa London abrochima mu na yɛde Ghana franca no ayɛ abomu de agu ne komu a anɔpɛyi ɛhomfoni ɛdakrata n'akyi na ɛba apɔmuden mu yɛwura kwamena minta akando na no wogina kasa kyerɛ Ghana fo nyinaa wɔka asɛm bi ɛfa lemsefo ho mekyerɛ Lightwave Health Information Management System ɛkyerɛ sɛ wɔn mokura sɛ the special prosecutor ka no ɛkyerɛ sɛ wɔn mokura de yɛnka yɛ wɔ sɛ yɛti wɔn ne yɛgye wɔn nso abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu anɔpɛyi krataa no atwa ɛde aba saa na senetefoɔ ɛne nsɛntwerɛfoɔ aka bom sɛ nkyerɛkyerɛ no nkɔ so na timamufoɔ nyinaa nhunu ɛmfa ho sɛ adwuma no woyɛ aban deɛ anaa woawo deɛ ɛmfa so a ɛwɔ senete no so ɛwɔ sɛ obi atua bie ɛno anɔpɛyi ɛda Daily Democrat da ɛbɔ krataa no mu a yɛbɔ ɛno nso so ɛde akyerɛ yɛtiefoɔ na saa bere His Excellency Frank Walter Sema wɔ ha wabadeda wɔ Ghana German president ɛnansa no wɔba bɛdi wɔ man yi mu nti wɔfiri mampani akakye ne no kɔdi nkɔmmɔ wie a wɔbɛkɔ asantema mu na Kumasi Technical University hɔ sei wɔde aso bɛkɔ akɔbɔ fam ama adwuma bi akɔ so ewie a wɔbɛkɔ akɔsrɛ otumfoɔ nkɔmmɔ pii ɛna wɔnom ebedie anɔpɛyi ɛno nso ɛna da ha yi afei krataa no nso twa yɛwura Macron bra wɔne mampani John Dramani Mahama ehyiaye nkɔmmɔdi a wɔn mu di ɛmfaso hodo ebefiri mu aba ne yɛ ho nsɛm nyinaa no wɔtwa ɛde aba bɛtum anɔpɛyi yɛbɔ so ama yɛtiefo adwafa bi so Daily Post enso ɛwɔ hanom na okɔ kratafa ɛtɔ so ensia Ghana Armed Forces mɛmama no wɔn mpanimfo ɛda wɔn ma na ɔbɔ amaneɛ sɛ wɔn di kan ɛbɛkan sɛ application deadline ɛde ma ɛkwan a wɔn abie sɛ wo a wɔpɛ sɛ o join wɔn adwumadie no wobɛtumi apply no na ɛyɛ 30th na emom no sisi ano wɔn de na wɔtwe baako aka ho enti efiri sabere akɔpem bosomi ne de ɛtɔ so nson no
wɔn da so a ɛgye applications enti mu a mo pɛ sɛ mo kɔka Ghana Armed Forces ho no mo betimi akɔso na mo de mo application no akɔ na enkyɛn ha ya ɛn wɔde aba mmerɛnim ni baako a wagye din wɔ Ghana ha ɛyɛ lawyer Martin Pebu na wɔse na nsɛm a Office of the Special Prosecutor ya penyina wɔda no ɛyɛ yɛwura kisie Japan ebe friends mtwofo ede na no di nsɛm ebe tu dwafa nhwehwɛmu ahodo akɔso contract baako a wɔka ho asɛm a na ayɛ central point ɛwɔ ne presentation ne mu no ɛyɛ yɛwura kenoforiata ho asɛm afei SML fo ɛne GRA fo wɔn contract no na wɔse sese ne baabi aduru no ɛsɛ sɛ yɛwura kisie Japan sɛ bi wɔgya ɛkasa no na wo take action sanse kenoforiata semi waka ho asɛm aka bepemene papa na da so wa ma no ne ho ya yɛmfa ne kogina mmra nanim kura nka sɛ ebi yɛ kwa kɔbɔ ne kwadu na wɔse wɔ ma ne bosome baako sɛ yampe trial bi amfa papa na nkwa nkogina no ne yɛ sɛ trial in absentia kora woni ho ba yɛbedi na asɛm wɔ n'akyi wɔse sɛ panyini no anhwɛ na bosome baako ntemu wantu sa na mo no no ankasa ebe file application sɛ anase obehwe sɛ opanyini no yebe campaign si enyini mfiri ho kora sanse adwuma no wo ha enya ade a wo betimi aye eho asɛm ɛwɔ hanum sɛ mampanyi John Dramani Mahama ahyɛ sɛ SML for contract no yentwam ɛne aban contract bi a wɔn ne adwumakuo no akɔ no mampanyi sɛ yentwam ɛho asɛm enso ɛwɔ hanum a anopai Daily Post dobokrata no afabi ediaba Mahama calls for a new global order at Peace Forum ya ekoso ewo Paris maino emu a ehu emfonyini na Daily Post anope wo matwebi ede abai ene ma yemfa the Chronicle do bokrata abreso semono nene wose ya yenkan luka asempa ne tire yedu miensa ne chiche mu miensa na wode abamu a Gabriel Madobi Oklete ne mfoni ene dachiri ene wose wo mo no eba apomoden babia wo mo nso ejina no na wo ka ehon nsem kane na wo ye adwuma ewo saaswe ye ho anopai edaha afi wo de yewura IGP tete yohoni mfoni aba bete akire no wo se we de wo mo aso we businessman bi epanchi ewo ahyaman na wo hwe ade a wo mo abo na boade agu ha bi kura abeka se bayire anopai Chronicle do bokrata na atwa ede aba saa na light wave for so wonom nkasa ya wo kasa ye efa yewura kando asama wo kafa wonom ho ekirekirem se wo mo de enka kura no wo mo abekirem se eyen mo nso oman ene ye de wonom ka eno nso Chronicle do bokrata wotwa ede aba ya no pai ye boso ede ama yetiefo na sade ewusika asa ye nkan no wasi no I tell you but unless you repent you all likewise perish nti anopai unya Chronicle a na hwe kira asem no ba bi efa poten eda ho okay nti verse of the day ne yede yan na akan Luke 13:3 Luke 13:3 was it no I tell you but unless you repent you will all perish man se samadwene ya munyina mbeyira stop kura esi ho un se apam ye can repenter it means change your mind okay sachara wadwene nti yana dodo na adwen se repentance ye se ye se ba bia wonam no change your course okay nti repent change your mind change the way you think okay so the original no sesano any baby a wonam no because baby a wonam no de wo tiri muti na ma wonam ho it is sesan no na fa baby foforo it is a wo hia wo bi a say the nipa no si respond e de wo ne tiri mu is the mind that controls us it is say we are very careful what you feed your mind no say we are hwe ye niam a wo di wura wadwem fi say wo betimi age atredi na wo de atro na e ba obra you can believe a lie yeah now the lie no e na e ba obra Pema bi agye adwene bi adi se oba ye nkrokro no eye atro bato agye di nokre etie no oba bi di ato ne tim se bema wo ye mmoa no eti se wo krukura ho kire na wo bi afasie eye life from the pit of hell what ya trade oba bi hu ne se ontimi amount to anything in the world media na meti wagye sa atro no adi eti se hu ne kura na se wo hye ne kura se wo betimi bibi o se there be recently na me wo online na me share lady bi story
wo ka say osi so no de na wo pa ne say obeware a rich man etini ma make chen so onko school no onte brofo because omo mu ska no ya na omo pema o Nigeria ni e ma omo speak English eloquently it wonko sua it was say afi na mfofo awie school bi enya adwuma bi etu kwan bi ogina na ogina aware ne ma osiesie no fefefe kama but brofo we share classic men but obi anware no it one day no share man bi na man bi say how can such a beautiful girl like you did your pa ne say was won nya adwuma what problem ne say and was say I say adwene e won itim ne say ohia bem o whisker and was there bi and what kire no insurance dwumadie bi no say ko okwa kudu client no akase yese na bra enti try she and o kire no insurance dwumadie kakra no gya na ma ne ko e okoye no okohia ne first client o hia no enam say no ho ofe no onim kase enti o ka say papa say wu a o ma no I didn't wait jam on was a discount for insurance, mammy. To a banner papa, no, who say, hey, say, be woman, and there were executive director. I was one of the biggest insurance companies. A general, a year or who have been will behave, who are Dibia, a junior when it's a miss a may drive. Nasa who will be a beer, a driver be na a beer or ya basa means see how me ho and respond because a junior would similar to the car, Jim Who be the car jina e kwan finfi na wo lodu etinya afa na meba boss so be magina wa ahwewa because me say wa jina no bibia because the fact say what be the car abegina kwan finfi ni say wa jina nye etinya afa na meba ha me ho eti repent so at say the fact say wo ye adwuma wo ba bia ye wo say wo ye adwuma wura no favor no chese wa jina nye no correct if say adwuma ni ho a wo ni di but wo say Ghana for do na wa jina bi wo mutirim say o ye adwuma o jina say wo boa eti instead of so de na koma na jina nyina ba wuram ama adwuma na ye yie no na jina mu no wona wafa na adwuma no ogye say wona wo ya omoa but onu nim say eh adwuma we yie die ye me yie die if say so long as this work is there medidi it is ma anyere me ho anya adwuma ni yie na adwuma ne say ma no oduane be bome ba sabi ojimi nti no eya na ye wo say wo yie adwuma ma obi a ana wo adwuma bi ma ogye say wo yie adwuma wura ne favor waka asemo jimi nso ya yade a Yesu kura ba wansa I said there be no enti no say repent na sesa wadwene eti apam who say some mindset ne e wo no obi ye adwuma obi bi odwen say ne employer no and wo ye ni favor but onim say adwuma no ne ma na no aduane e hye ne yere ne ma e hye ne kunu ma onu nso nya binti eni ma menyere me hu if say so long as this work is there say adwuma wo de bia medidi but I am say adwene ne nya no oba adwuma kra wo ye adwuma ne lackadaistically watchene ho wo ye basa we me de kra de me na no na me mo obi example say banks na egu ye no omo anu omo ye adwuma wo na se omo gu fie no enko omo ye adwuma ni ye na banks no ho anko omo nidi enko omo didi pa omo anu omo ye adwuma wo sa banks na ye gu no din nyina ne say na liquidity ho asema ye issue no enka omo ye adwuma ni ye ena adwuma ne da so ho ena wo ma wiya adwuma ne musika apam enko mo gufie da bi kombe ye adwuma koso ye adwuma ma fa so aba so didi but o ye adwuma na agene wo ne trim ne se wo pese wo wiya no wiya pese minkum na wonya ono nko ane de but onim se okromfo ko wiya okromfo nso be wiya because wo wiya wo bisika de bi adwuma wo so obi be wiya because you reap what you sow. Galatians chapter 6 verse 7 eti se sawadwene the enti a wabraba to apen ene wo wabraba wo hu efisa adwene bone ewu and you need to change, repent. Eti Yesu Christ oba na no preach about repentance no or say change the way you think. Entina reading Romans chapter 12 verse 2 hono ano ka say be transformed by the renewing of your mind. Yes. Eti be before your problem agene we yetrim na nye eya adwemfi adwembone so what you say obi correct because I me yere me yema asema na me say Jimmy na wo no be ma na wo kona wo raise wo no obi be say wo spiritually wo weaken wo ho na mentally wo weaken wo na physically e oba no a obi timi ka say na me kuna cheat ntimi me cheat ya now when you pedia na we koto Jimmy because ono je say wokofa ni kura cheat e to no so ni be ma fofo koda we tia ni kunu so ka Jimmy onim say me ni pedia how can say me kunu na wugu no hu fi say me kunu stupu so low say me kunu emu no ho a na wo so be roro no ho a cheche nkwada na me so me ko roro me ho a cheche nkwada da bi
me penti fufu no me you overcome evil with good but adwene ne nye enti wodwene say wokoye sa waye bibi atia ba ma bi so onum say woye sa waye bibi enti da bia me ka say oh change the way you think sometimes you need to sit and say oh catch ready I maji atrobie di because there wodwene ne there wagye di na wo de bebo bra enti wo obi a say do si conduct na ho siesie wo obi a ho siesie ye de woni tiri mu they say matade no obi be sha ye ne yie they say matade no obi be sha ye ne basa agene no it will say change the way you think it any for repentance in adwuma we are in a new month you run November mo ma November na nko keke e tore bi a niema bi a wugidie no say nya me de me nkwa asore ene obi timi ka say na asofo o maba ene o me kopede wa asore ya hwe ni jimi asore no ko hwehwe nyame na ko hwehwe sofo wo ko hwehwe wunyame no eti wo ka se sofo bi nti wo nkwa asore biem wo ni nyame ni kita ho asore na sofo dia on Jesus Christ say I will build my church and the gate of hate will not prevail against it. Me dying. The fact is so for near deep for true for and say asore papa ni ho it is a me hwana wo no nya papa na makopa papa na meko na se meka se wo wunti me kwa asore de na se mama wo se bio enko yenti change the way you think obra na ya wodia your life is your responsibility take charge now especially start with your mind nti wogije niema bi di na se enko yi a ye ho adwuma na wasesa aware ase ena me de me yire me ntano me da na ye de me kunu me mbra ne ho ase mana ahwe de wo kire se wo hu papa na wo yi a eboa wan kasa me de enkrofo aye me bone eti me nya papa biem wo beja papa ye na wonim se bi kro papa ye na sustain you eno na cover wo eti wo beja ye because se nipa ye boni aye na me fa boni aye ho bai fa boni aye na me so me fa me papa ye wo ye boni aye na me so me ye papa no we allow people to change us but mo ye evil no they don't allow good people to change them but good people allow evil people to change them ni paboni ni no amani wayi ni papa no amani paboni ni asasa no no na be boni oye wicked no so be wicked no so no ye bone no oye papa oye ne papa se sen ya enye ne fe enti mo bi ani ni lem okay fa wicked ways na me fa me righteous ways but say me free me righteous way no abe fa wicked way no me ma wo fa wo bone ni me so me de me papa be nko ani mu ase no kre me de me papa be embarrass no kre me de me papa be intimidate me de me papa ye e be fufu ampa but you can't stop me from doing good. Make up your mind. Take your life. So abra bom. Na fa bo agene po. Ena me see so e me disappoint me. Me be disappointed me ma. Ena e ma because she a girl bi ena girl no aye me yi panti me so free no ko ba so foforo no wahia ni. So foforo no wahia no. Amanya akosua nya ama. Ebi a wakosi oba papa o but oba boni ni ntino wo mistreat oba papa no adan a oba boni bi a misia na last year na papa ba na sese wo heni ye no na wa ma boni no experience no say papa e na bell boy bi na mema nye ben ukosi ade wonye papa nso ho eti wan sha ade onye na wo sia se do si treat you no na wa benya trauma eti aye wo say be ma bi eti be ma bi background na so person odo wa na wo suspect no person wo treat you ya na wo suspect na dentia because say bi ukosi be ma ko shidi bi na wo mobra eti udin say mema nyina ya akosifo don't allow the trauma of the past and the great future that God has for you. The way we think. If you say life is meant to be lived. Life is meant to be lived. Abrabone da wanim e ma hu kwama de we tire no en say papa na e ba no because e tada bia anytime bia obi beba wo life mu a enya no nyame hu we de papa bi ba memma de wonya ne say papa no okay nyame nim so obi be disappoint wo de papa bi ba eti papa ne ba no wa protect no wa guide no na ayefe abam trending story bi wo na na yen kofa tie photo na say de trend pa ye sompa de obi ba se no apia bonten de be ye wo bia no na trend na no mi hu sa wo to SOMPA TV apam that to say apam de oya de wo sa ne ma any number say the 2 yetiri and I am at here for me 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065 I hear SOMPA 106.5 FM Accra Ghana today and Wutieno and Anope will be any lemu
na bibia enkoso. Hello. Hello. Beme na ne frɛ wo sɛ? What your friend Edward? Edward free here. Me free Santa Maria. Ya Santa Maria Sompa Edward yenko. Yo ana pedi menye mo fidi ere wadawro ma me je kifo. Na me je ura kwache jako. Na me je o de sen ura na champion. Na na kia onozo national organizer. Na o de sen ni ile chinezo me je akomple pon kwa me Japan. Na me kan ile delegate ma se manu pay. Ene se koswa Edward gina yie na line no etwetwe si 1 minute say nkrofo ba me mom time doduntie e na me bonita wo de yenchia me yiwa frisuhello yanko Edward yanko na ma koswa se delegate no se papa no e ya popre pon kwa me Japan no eni pa wo ni mu pa te papa tuni ama yetumbo e wo Ghana abrabo mu ndi se delegate no se enva papa no ko se papa ko message enyo obi a ono nam no ka se ne yire hu ofe no enya ko ofe ene te na na do o ka se beautiful Rebecca ezo ba i party for ye ne odi en ko ye eti media de me se delegate ne se ye mo na epushi owu atele dia ko prepo Japan na omra meji o ma na eja o mesisi o mai no ura kwa chia ja ko so me che mama na o me du ban to ma pe mate bemena mesme da sepa Edward ye ma obi from ra 0260196064 and 0260196065 I hear SOMPA 106.5 FM Accra. Hello FM what do you mean mete won kapa ajani mo na no wa maka na shi na ho de enya she enya ni mama mintio enya metesem ko dia agro enya sam ko twa na agro ni puso o dia da mati yenkwe you ana pe di ban selection kan na o pen temi die nsire wa na no sia cham ai delegate mo se mun kan na mun to mana na nchia di kankam wadu abranti pa no o wan bi mu da do ba di penni ntino o ba beboa di nkokrafo no mun ko tugi mo ayemre mun nyina nke na me kike ono zona obe youth organizer ona no mubu na brikuma no ono to pe youth organizer e ja ta pia ono to pe let's organizer yo dia mi kan nyina ne se se ni pa 5 na ejina ene ye betu aba ma wo mu obi e kana semu a ni pa be gina di na ya to ama no na sa ko fan je ngembi ba na wo fan wo be mu dia ene na teze aba no ya ye nyamtu because obi anyone no more time but ya dey and wo mo hwe do be tin ebu o ma no is a pre champion no mo ntoma no no me bu o ma no mai bye bye na ajani mo hwa na o mse ne ho ofe hey na je I won't say the AKOSUA and the candidate 5 no hwa na ne ho ofe oh yeah bye Brian Champion you fine and o mse Brian Champion ho ofe ajani mo be da say 0260196064 and 0260196065 hello oba ma anapanya mi asu bi nkan enka won so be men na but we wa oni abe ma na amwa fo aboaje a mekata si esboy e wo agenso no constituency esboy ayenso no constituency SOMPA na amwako aboaje na amwako de medin aboaje aka ne din ho be men na meti 1 minute wa wo don tiu se wo kan za da ku ada obeba be pie nkrane ya abra na beje gift wa Hawaii ai wo nya bankra na be didwa no afa no ma me hye na preserve gift bi ato no abeji yenkwe yo memo abaso ene adwuma SOMPA FM moye ma o man Ghana na mastre ira don don ma master ye best no e bo sha o mo share Ghana for no enye eno na ne o mu ye ya yewu because the wo hwe adere on no $1 abaso na still enema bo eye dey na ne school president dey ko Ghana for ni men ntene ma mo men go school na se next year na nyina and then who had to like for them people say omni o man Ghana any yi ye best no and mebu and then for ayejuma tema so yin chiom kan yes lawo omu jam kan ka na se bule na be omu de man for kan no nya be the man say me party MPC say dumbria o say ye kan e kire ye hun
because had the AKOSUA campaign AKOSUA at the year the very pay so be at them they say it didn't know me don't want friend only on top of my and yet I will friend and the people one know just to be a over to my dream man on kind of very name of Papa my Ghana there should be a name AKOSUA gonna have the only position I am all the music you are going for you can be a complex project for I'm gonna put it Mate Bemena me dance pa nana moako 0260196064 and 0260196065 I SOMPA 106.5 FM Accra. Hello Bemena na yefra wo say Papa mentu kasa no o Hey, Otu. Hey, say the on person Otu omutu ase o. Ani nyina ye Otu. So long as Otu taxi ma wutie SOMPA no nko ade ma koma atom yem. Ai. Otu mpacho abusuanfo ho ye de. Ma me bia ho ye mpacho na mo nso. Nyame adomboko. Otu ye nkwai. Onhyira wonso. Odi esese me dey with special gift to her na wa shada utwamu wa ha na wa fa ha abeji. And me dey to December. December no wa fa ha na wa beji with special gift. Why? Mate, otu yenko 1 minute. Na me tia honorable Kennedy Japo. Yam fa men ko enko kire o man ni nyina no kra na emabu ne Ghana for the charge na tuni dada. Nti me say delegate wo say omo susu nyini ntu. Na yan ton die ton and go over to adia de what is what did you ton e beto and the kujaso mame me pato masam ka krebi ana me pese me kai enra incident e si wo nkoko ye se emagu bi e konto kwama e bi mu e ko bi hospital e se go bi ko hospital so mo ko bo doctor Haji Elipa na wo piana abu ne ku mame inu boni AKOSUA okrum hai ya jinsemu empedifo hwe no mo form na nsipo na onam krum a emabu ne se dodo ebedu ba bi wa hwe ye binya doctors a ya jonki ni nesta ya jonki na edu ha ahi yo man ye be kura ne zinzi intimesira o mampani ese onfa ne nsipo mo sai ni bo ne sem no ho na do so ene o be ti se mi di tuwa bi sia na mabu na bochogoi no mo ko akwasi baabi omo nkwasi hospital omo nkwasi adwumakuo nti mesra o man mu a police wo omo form na isi for na enu ne sam no yama Mate Bemena me dance Mate Otu nyame hwa pa 0260196064 and 0260196065. Hello we aba papa bi Bemena Apacho kimpozo no me do adu tetima. Ayo tetima SOMPA kimpozo yenkwai. Yo me dase. Ambo abasuna me chane ajuma pa mobo. Mpa de tabia me kamsimo ye tola mbante but mu chadi kanfo. Ya dase. Daru kaneti se mu shata woni na am show mu Facebook live. Tam se be bakro manya kwa ma but no share mu program pa mu shata mu ma gade pono ani je pa. Ya dase pi. Gasna responded to no the mumbra momo mteba momo to mba ye atenti the me can say mama kia to be service masau to chama buka the na masre MPP target Bemena amiti yan committee opa na me kasa okasa na me say ma MPP delegate and very good Dr. Bamia among Trabanamano because on na ya tono on na Ghana for Gina to Roma would say Zima English Baba Kanguno Dunina and of the room of Grano. Intiania wanted by the say Omokoya coordinated better 32 Omuna I endorse Dr. Mahmoud Bamiano. That president so ya send Bosha would be or share ya Ghana for Inya did get 12 mama. I saw a Ghana for your new year temp. Because it's over to tell us, you never put here. Let the matter why yet. They are dear partners of Mamma, 10 months of my better to magic by it. You don't make him back as my because I could afford 10 months. You credit education. That is allowance. It will practice for food and job. If you are president, John Zaman, Mama, Uncle Tano, I have to have Ghana for the year, New Year winter. At Ghana for your close, you are close to Germany, SOMPA FM. Papa.
again in 2029. Inshallah, Dr. Mahmoud Bamia, Medasi. Mensu me da CP na yemfa de waba wa homa no 02601960640260196065. Hello, good morning. Good morning. Me pacho efra say. Pacho me dey yebo kasa free kwashman. Ayo yebo akwashman. Yenko yebo anso say December mi pe bibi che wo pa yenko. Pacho. But me ba ma baso any media Friday mi ko du o kanesi. Me die mu a mu tete mo ye bibia kama o ba ma baso. Okay, mami te amanyofo ye wo mu say ye NPP ye NDC. But mo NDC so matu aba na se mo fa mo kofo mo bo mo ba aban mu a or mo party officer and they obi ankasa o. But then no se ukoyi 20,000 Ghana in account well and eka se mu 20,000 Ghana to 200 million every month at the party constituency of the CFN services of party now me tiase because 275 constituency me wo. Not the Mustafa Bandi say for the first time Aban Biaba or the 200 million every party office CFN service party officer. Now me get one meeting more the number pastor man more friend no me discriminate me because for the first time Aban Biaba or the 20,000 Ghana cedis every each constituency CFN service party office. Omo we campaign more and any problem. But first kind of work at 275 constituent not first kind of come home every month. Hey, on my then you see me. Mate. No video no me phone so it no friend na mo bisa because me get one me chat. Mate bemena me da say mami fa de o twa to okra. Yo, hello. Hello, good morning. Good morning, mommy. If I don't know what is on pay. Nyame adom me ho ye pa. Oh, yo, now me that ye mo show pa. Ye da say. Amen. Na ye fiada no. Na ye fiada. Ah, ye fiada. Oh, ye da say. Ye da say. Yo. And over. That's the MPP for. MPP for ya attention for to do. MPP for ya kasa for. And that kasa thing na top of go. It is a woman kasa, woman susun kasa. And the way I say yes in the world, yes, I'm a friend the other day. And I said, you have the son and say you will be a study, not me more about pay. I will bet you many Ghana for aqua watch at and not like everywhere. Then ya kasa thing. SOMPA FM. Yeah, you need to kasa no for me kasa. The kasa will come steadily. A more than pan, and say blue yagini. And that kasa continue. At the better of God. And the MPP one class in our main question and say. And when the MPP making ya, you bet you can near on Yanko Panstran and one. So many and him. Na yakọ what I can't so na yakata attention eti ya mususu na mo kasa mususu nkata NDC for mo kasa ya mo se NDC for na musia wo na NDC for no wa ye nkabo wa anya nkitimu anya da peja wa mo nyina aka egbo wa mo tena di hu se ampa ye wura do mahama de ne kwa ye en wo de ne ba ye efe ne wo be tinya bu manu o won ti mi mu manu o ya de na ba wo di ye mu ko and then monka mbo account for yaku eti yenyai account for yenyai ni do na ni ma ebo aye ama hu se bi kura ka se enu e bi kura ka se MPP for problem kese pa no fi se omo join ni MPP for na kasa de wo kan account for no obodo so no wo mo wo sa pull him down spirit no any je account for the MPP ya ne fra account na sife me da say Mate mami me so me da say pa bebre na say party ni problem nyina ne say tribe na ye dominant wo mu pa no wo mu wo bi e fa ne pull him down spirit and wo mu so ye guy ni je ene ye say mi nya de ene emboye nyina suban no ti sa mi nya de emboye nyina suban no ene wo mu ene the other party ni ti say NDC ne de tribe na ewo mu no omo do so no omo ye menua
eti se eweni anasa igbeni na wo ba bia oni menua so ye no de na menua but I can afford there ukra wo ye menua no kra na me se kan be dwawo e no makogu party nim to mo se wa hwe party de bebra so aja ebra na so da ji ni edisa ko mo we yes ayasamo tribe na do so wo mu no wo subi tribe na wo mu wo subi wo ye menua kra na me be buo but the other one is the way menua me drew baby ana me pesa me hey who say wo ye agbotomedovo mo aha na ma fa so menua we so de menye wo ya say wo ye menua na kra na fe na menya adwom bone wo mo so na do so wo party nim na enua don so ha ti we no ye wo ye menua so mani brew wo bofo mo amepe na we so wo ye menua so pese wo ye yie enti no mo say mbema party na bread apam first me chat na adwo ye si na wo fofo ya say sibosumi fofo yes bosumi fofo say de ma me di be twa to no sachira wadwen adwemmone no yifrim na fa papa no ewuram ai ajazare yeko eno na apamaka no November ide yes ya fa adwen papa nante pacha de your birth month na ai my birth month and me ma 3 November me ba jama me bra mame mfa ne 30 seconds ne man na edru kante man tuara ma pe kakra de atie for ye de mo ase ha na ye de esi Ghana today na Safo Kantanka Bema ono nso so wie enka mi re ye fio na nso kasatente emfa ntobonko ai birthday bi ewa ha memfamra na enye fe papa me de happy birthday ma Ora Phyllis Beidu or public relations officer ma Lejokuku Municipal Education Office. Enti happy birthday Phyllis Sani from Phyllis Beidu our public relations officer Lejokuku Municipal Education Office if you ba AKOSUA Gwabuaje SOMPA 106.5 FM Accra ena mema wutinkwa se nyame ehira wo no de afi asaka wonfie ho no koso aye kese na ye kese pa wo ma wompomdin wo ma wusika bebre wo ma wo yedie wonye wakoma so de ma wo it Ora Phyllis Beidu public relations officer Lejokuku municipal education office wutinkwa ena mede ma wo ewa ha ena ye Facebook page no nso so etawukura na memmo se mihu se yanka se ye nua be ma Jeremiah Simpson kra de ba ko bi ato wa na anya wa aha ye ono a eti eno ye Comensa pillar 2 the buy was one of the for Dr. Baumia Mintimi Kenka Srifi Richard was here ta friend Akafia was who show a life for another Akafia and Timia Makantamanto Yadase Jeremiah Simpson was say Neja Ora Dominic Bio or the happy birthday Mount way free Ora Dominic Bio and what the happy birthday Emma Peter Kojo Edu or senior Minshra this one is from father Mr. Dominic Bio and what the happy birthday Emma Peter Kwajo Edu and was senior Minshra ede amawo yenua Bertrand ni eje kwaku and so Facebook live was aka Papa J was show a live from Tema New Town and was another brand new week ediaba and a yenua Dr. Baumia ba na nakuya moaboaten Ablekuma Central was AKOSUA nshira mitiem wo dansoma asore dan ho and was the fantastic greetings ma Commander Moses Abo NPP National Organizer hopeful special greetings to Mr. Grofred Ayim aka Nana Ahenkan Golden Boy inside Kede constituency and Piaga ono nso de nanchia ede eba yare mu nyina se mo hwe sabre die tip of sports and Safo Kantanka Bema ede ba Brushing gets more fun with your kids with the new Pepsodent Kids toothpaste. Give your smiles protection that lasts. Grab yours today from a store near you. This advert is FDA approved. Want to mean Chenya Oba? Any betchemo and dear bedachi. Now so, BITMISE buana manenya pomodin free ni mofrasi. Yam Vita ye de milk pap pebi. Ni